Ejuma yesimini aketi enti usumu ansumyo anuna bema wanya aketi apa ewa sasiso ewiase mubasum na wansum ye die fanyina mase wansum bisa usum ye maketi apo eni jie di sompa die emaketi apa sompa die sasiso emeni jie Sompa FM, Sompa TV, Market Apo, Sompa de MIG. Teaching what fidi and to Sompa FM and TV, Nebema Wedi and the Akatiapa, Nebema Wedi Sabra Boy Motagini. Be natural, so no dear when ya Bema when it is. I get your pan so come home, and I get your pan. Our pity. Sompa area kase bodenden pa de gasam cement the nation builder waso ye mu se ye memfa ma no ne bre na aso bre adumienu abo abusua ensem a yaboabo no de bre wawie yasamufo ase ne nyina mu no efiri Sompa 106.5 FM enkran Watermelon Street ho a live for Sompa TV ne so hwa dabraka ba bia 21st clinic wo no Kumasi Asantemamu ho na 93.1 Sompa Kumasi ewo ayiko 100.9 wono nso afa wode ma Asanteman kro no a sabre no na atoyema ntemu Sompa 101.1 takwa nso agye na water pete ama atoyema no nso wo monya bie brekro na 103.3 enu ye takura de Sompa wono nso sansempai abusua wafa bi buna fam no 98.9 alaji be kwa na bro sa no nchame no mu no mabobo no pe na wo moto pete ama hafofo nyina enya bie bunu mu ho no Okwamani masasa paso do mahinkura ye live ho eye Sompa 101.3 sabra kro na do ma FM 100.7 so wafabi ya woto edi apete enu achi no uduru mfimfini mantemu mankesi ma Kingdom 106.1 wafabi nemom se yetachima na wona utie 106.1 so a eye Sompa tachima ye 90.7 nkransa Sompa Adamfo pa radio France Abrochimemu Paris Macron aboboano ye live ho wo mo je so sebon www.somponline.com yero atabo ati akekere nsem na koto na mmom Facebook no so wadwenkyere obetime de yaba na do nkanto so ne pa wo pe no wa like kokoromuto de amayen eno ye Sompa 106.5 FM Accra YouTube no Sompa FM live en na burokyerefo nyina wo mo ma bibifo no ete nkomo a ekoso ewo fie na wie ye de kasa na ekasa ende kasa yabo na brewo kasa na kire mineral water wasoye mu ena Dr. Tafri Jedru time heba mixture so wakan hu ya time ne yemfa ni agrokra na mom obehu se yasan bobio se yede wasie no na endpoint homeopathic clinic ntia ewie nsema yede ba no de di mu akotena betie no ebi ne se Ghana Police Service Special Joint Operation womoni asrafo aka bomu a yekasa nipa dunu nan ena ya kire womo ewo Sampa ene womo asa ye bio na we de womo a emfiri oman mu no wo firi baabi na eba maako wo ha ne nsia na no nso kra no koto ede womo okore de afie wonkonkodam enefo maako adunu nwotwe Arahosemu abeto dwa ene se Ghana School of Law disuani baako na womo kira de wo school dem no ka se ne ho mfa no wonsom wa hwere ne nkwa Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama sade ya waka Farmer Service Center no se nye no nko wo se akuyafo no wo mo bo kanti fertilizer nka ebeto ama won no yemfa ama won kwa Omampani ensem kro no a wode to dwa se adoso eko agodeke kwan ya mpenifo asuhu sesi de abrewa ipuma kwemu ama wo mo de ama contract 24-hour economy no enya abawo kolebu aban ya asabia yewura minta aka no abo amane se wono mo hyase
Garu mrase bejeni edi atu jase enam emfuturo kwan ya adoso ewo ne mpeso so nti ama pneumonia cases no ya adoso ene na ade eno na mfantema MP health facility papa ya ebe servo enkurotambe sedumiensa wapa hontema sanso ene ye de besomu awie ise asoye hye efisem ensem so wo de kokobo akọ edi ama wo mo a wo apply se wo mbetimi aye adwuma e wo security services ahurunum se eye medical screening ye eba so no amanfo send messages bia eye fake enti wo munya hye yi eno ana Mame Patricia Pelankra de atoso se NPP wo mu face bibi se wo man toto niema bia na ye bibi banya ye de ball kase mu abusuansam ne dɔɔso afoforo bi ka ho ye wia ye bɛkɔ amano ne Iran mino emu na ɛhɔ nso nsɛm efiri hɔ no mo ɛba ne ye de ato akase bɔ no so ɛde amamo ama bibia atumi akonkan ye no mu a awie ye bɛkenkan ensɛm no ɛde amamo Adwoa Asare enimidin mene triple A man Agya Appiah Apam Dadaa afei yanjebre na yemfa ensem no enchiremu emamoe ye hyase e wo Ghana Police Service ene eye memama asra domadwumakuo no wo mo akache na wo mo aka bom eye Special Joint Police Military Intelligence Operation bia wo mo koye ye e wo bono mantemu a bono Regional Police Command no wo mo enana edi anim dendenden wo mo ene 3rd Infantry Battalion ya wo mo eka Bureau of National Intelligence BNI adwumakuo no eho na sa special operation ya ekoso e wo bono mantemu no sampa kropon no emu eho ene wo mo koye sa operation na ye kasai enipa be ye duonu 924 de ya kire wo mo ya ne nyina kan sesa hodo a wo mo di gu akwam se de be ya womo de eniema yetimi di pra nipa emani yeye atuo ene akode ahodo wo mpotem ho womo yusu a emfa mra kwan so no bambofo betimi ahye na sa ne emani nyina no womayi edi afri ho na womo koye sa operation wuyi nipa duonu nan ya ye che womo a empenifo ekiremu se niema womo nsaka ye atuo ne de enya asem kumawu ye kire se locally manufactured guns ebi emu aboba ni BB cartridges de bubruja womo nsa eka nkrante womo nsa eka asekan ene niema hodo bebre ye kire mu se stamp bi kura ye official stamp bi a edian na eda so eye nana sama jafla ni nyina eye eniema hodo bi a bambofo no womo nsa kan ye afa torchlight ebie chainsaw ne eniema hodo bebre ye se talisman eniema ye de sensen ya yasi na asede obi di adura saa niema na bansere ene saa niema niema ni nyina wo monsa kan ye kasai akwakodi bambofo no eho ye kwa homa no so na ye ne Chief Inspector Thomas Akila wono ene ye kasamafo eda bono mantemu Police Command no ano na won kyerɛkyerɛ ye ensɛm ni mu kakra opanyi kase all correct sa Mejoso Inspector yede wasipi se ewie wajebre ene sompa kase edi enkomo ye bisa se wadawroma nia yetete yeyi enkyiremu ewo mu ne san edien ena necessity se bambofo mu betu sa na moyi yo already me fa kwanya so na menchia achiefu na no kura enchiefi na bono police aswe no yede nkrata bi betu dwa na ye kire mu akosi dwumadi a ekodi ne sonko ewo sampa kronu na sa dwumadi ekodi a Special Joint Police Military Operation and I koye no sampa ni nyina ni say ye kese atua ewo sampa kodue no ye nsa ka every system no we na bono Regional Security Council no esuma soldier for police for and a BNI say omonkoboa na omuni say dwumadi emom na ye koye no nso ye nsaka etu ena yenya nipa ni bi nso echi na mi kire makosi se oge sampa ho na boni a ekoso ahensem na ekoso nyina ne di akotiwum kasipa ne etu mintimwase kakedi ba na
ebinom akofa tu ahye mu sem na omototo ebo mo we na yen police for so ebi akan kaka ko yani ye 29th 3rd March 2024 no etu eka police ni na ye 5th October 2025 year so police for be what to be etu ekasa o enti enye sampa man no kwa na etu no edi omunya ye bible for no so kakra so afire no enti we na regional security council no esuma se yen koboa na etu amanko di esia omudi bisa abone no yemwa na yenyi to se de be asindi be ba sampa na tinamfo na enyo masundie na omako na omaba na bibia eboko amon. Right, Inspector yenhye saa enipa ya mochi wo mu sesia no ehefa no wo mo na edien ene anamon a bambofo mutu ede afa saa enkrofo yi hu. Yo yenya enipa be 24 ene epekiro eheta operation exercise no. Enti ye ni se enkwara mu ena ma bi so na yare ko bi so enti yetimi a grantee bibe omo haka no so ye rege o ma bina emrana no na emrana so eni o ma di ni nyoro so na meka ni say so na me jirema ko si say exercise ye ya yi pen 2024 da 23rd 11th 2024 ni ye bi and also yes aka akudie degree and ye teaching ni pan bi so ye bi o makugina emrano enti exercise bi a ye beto akoso aye ye ntentra ye hu se sa na emrantie no e de ebo no sa asase so enti ye beto ni etu ase sanete. Right, Chief Inspector ye share enkrata ya mode eba ye ya ye hu se niema monsa kan na stamp bi ka ho a stamp no your official stamp a edin a eda so ye Nana Sama Jafla otoso mienu president a woda Sampa Traditional Council ano anye bia sa stamp we no eyade bia enkrofo bi di bone ewo empotem ho ana yo ye kono yo yes intelligence no ye chemu ahodo be enum bebi a ye target bia no ye make sure say be ko na we na bebi omukọ ye no omukọ sesa etu ne eniema bi omuhu sa stamp no so omufaka ho ento eno so be boa wo ye djuma yemu na sanete. Right, Inspector yenhye ansa ne beja wa mo akono sankrofo ya ya chi wo mu susu se nansem mu saa mente me ho ase ne basabasa ye no ekoso e wo sampa se nansem ntem kura ye te se na ne ya ne stamp wa ba be pie edwa ya ka ho yi enkrofo bi ko hokọ ye basabasa se niema e wo ho no mo ebu enkrofo bi kura e wo sampa kura ni mu ana nya asem kuma saa enkrofo ya mo chi wo mu so fa ye hu se matoto wo ma no kakra mu betimi a linke wo mu tu eniema bi ya ebia na ekoso wo sampa ho na ana yo sampa sense bi kanu ache kakra mentimo asibi ba ni ya ni ehun se emranchen we na wa paseka we a wa pa ba we so wa twitu na omode ye ni empata we ya me no okay enche pi etu bi kasa wo ema abranchi bi free a yegusu a ye de aso atofo ma ye pesa entofo no anasa ni pa no ko ache no sa pan so ni edina ko dina emra eni enti basabasa na ekosu nyina enye baako ena ya tu enti ye boy hu modern say sai kai omo ye sa ye intelligence ni bit ma form mako na ye di o mako gina mra no na omo boni omu di ye no so emra na so amomo asochu pepepe na sa na. Right, Chief Inspector me na wase ye gidi se bambofo no a efri se basabasa yo isha se wo mo so ye prepre bie no ye gidi se bebia wo mo da sesi ane de wo mo ho ye na me bisa se
police officers na wɔn so enam saa basabasa yeyi ekoso area ho wɔn prepra ye ne ade ne yegidi se wɔn ho ye seseyi nyame ne mo paibo omu so omode ayaresa na ya pa kwenye so anything memfo akasa se yeso mo babo adwuma no enye yanko a ye hwe no afam yensa ye abambofo no ye adwuma no na media no ananso nchirofo no so mo boaye na timemfo na nkasa no so asofa na mo boaye yanko aye ntimi ye information so na yetimi dia ye adwuma no enti ye besese obi bia wo ti ye bia no obenya mapa na information bia oni bia no de amaye na kuma na nkasa sampa kuma na nkasa no so obi owo information bia no yesre no omaye nsanka na yintu hambo anamo na nipa no mo ye basase bia okromo no yetimi ayi omafuru na yedoma kugina emrana no na emrana nso apebe bia omamada na omo maka na enya kwan akwaba no mudimede bi omudi bia no mudi no asowiem sana yebese timamfo no elevi Chief Inspector ewie maye na wasi ye pa wo bre no wadaje yeda sipi nenso medamas abusuafo panyini ya ye ne no ekodi nkomoi eye Chief Inspector Thomas Akila wono ena ekasa ema aprosifo a ewo bono mantamu ne nkyeremu a wode abanti sa nipa 24 na ye kye wo mo no wo se ya ma ebibeu ebi nso wo hono mo a wo mo da so atwere bambofo no kukumu a ye tutu wo ma no a enche ye de wo mu nyina ebekwa kogina emra no ano se no wasre timamufo e wo mpotem ho so se wo mo moa bambofo se bia wo information bia ebetimi abo adwuma na wo mo ye na no abedane ede amom nti amanebo a efri sampa bono mantemu eba ene ade ne akire amamu yi eno eye service with integrity for wo mo no eba law and order wo mo adwuma ano no ene ye nwura law num ye komrem na Accra Circuit Court na medura ehọ na PM penalty se no nipa maako ohaninsia saafo ni nyina anya Ganafo na wo mo kasa wo mo kana korebi ka France no mo ne ho ade na mo wo mo chi poten ba bia wo fi sa wo mba kire bia mefiri afiri ha na se nti na me ba Ghana ne de wo bia mpese wo bebo so enam sa so ama court wa hyese nipa no emodu onum num wo mo de wo mo ko na duafie ene fama akoma do no nwotwe ene ebinom nso kura ekọ na awotwe ne nan eno no wo mo ye nipa adunum baako na de nam so ayabo wonsa akọ adu ni se kanafe no October boso me ne da na etoso adunum ena enkra na che se wo no mu hu se nipa bi abodompem ewo enkra mia bi kuntunsi afa ho ba bi satellite wi se ne won pasa won ko satellite ne den se den na mpanimfo hu yi na adama bra wo mo fa wo mo nsanso a wonya wo mpachi so ye no ye toto ano obia mpeso bekasa ase wo matoro ba force mum nanso wo no mo so ana edidi wo ho nkomo ne de no wo mo tese France kasa na wo mo ka na ni nyina mu no wo no hwe wo nkrata mu no enya de a emra kwan ye wo se nipa fa so no wotu kwan ko obi ma so no na wo mo faaye wo mo ho nkrata asam kura nsipi nsita enam sa ye so ama wo mai so agina na emra wo hwesa ahoho befiri baabi aba ne kuroma ese wo mo fa so no wo mo agina eno so na wa mamra na di wo nom enti ni nyina mu no se wo mo som a wo kwakwadi wo na duafie ewie pe de obese ye betoto na no ho ahu ne kurom se te bia wo de ne beko nanso ni nyina mu no sadom no se wo no mo yo we se de be na wo man emu bambo no ebekoso na agina yi na adom abo ama se wo bitimu a ne ho ato no na de ono nso firi baabi ba no wafa kwan papa no so aba ama enema nyina etumi akoye abusuan ye toaso ewo ensemfofro mu arahosam a yate awie ene se disuani bi a woje ntete ewo Ghana School of Law wahwe ne nkwan ya wabra na lectures ekoso student representative council SRC4 enanope ya womo de sansem twofo nkratase no eba abonten a womo ekire sa arahosami emu nana opoku ware wono na ye SRC president anensa ehye sa enkrata ya sena wo kire mu se arahosami esi memene da no na womo wo classroom a womo ana lecture hall a ye kire womo ade na ehwan womo hu se student ne baako ase ne ho mfa no
wose ne ho dodo no wase ne ho ye ne basabasa sam style bi na wose wo boy no womu a womu nim ne de womu nim se pressure yi wo bi nanso enya de a ebi a abona to ho se yade ye bi a wontimi nya ne ho hwe yade a wodi ne dwuma pepepe koba wo ba school wo ba bibia womu ye program bi wo school horoma wo ba enti enye se ebi a bibi sheda stress ne wo kwan bi so na womu call lecture Saturday no womu te hono mo a na wo ka kire nia wo ben ne se ase ne ho ye ne basabasa enti sanka wo betimi apa ya sabia bi de na kwa wo mo fa ne nko na ma ne boy yensa ka ne se asemi beto dwa nipa bi ka se school no wo mo clinic no student clinic na nya adwuma enti saa bre no abrantie no na ne ho ye ne saa no nka ehwo na nka student clinic wo ma pe stabilizing and sana wo mo de ne ebepe baabi afa wo mo de na pa afa nso enye saa ene kokosie na esesa wo mo pe ka bi na ye de no etum ekọ rage enti rage aya sabia ena ne navofo ni bi eka ho ma wo mo koye na nso a doctor fo no ye senka wo betimi agene nkwa e de esi ho nso enya de se wotimi egina no enti ye kasa de eya de sesa de suani no wahwe ne nkwa ya na SRC fo na monkrata so de ya konsem ekwa mabusua enamfofo ene obi biara wonim abrantie empo Ghana School of Law student body ni nyina se womo enhyeden na wo hye ekwan ya se wuyi fa so ba ye ne dia eyade bia ehadwene papa na womo nam sa asemi so esrese ewomu se afen wo mo beye nhwehwemu e de afa ensem a amanfo bekeka yes students clinic no enye adwuma wo mo ye nhwehwemu e de afa ho nanso kopem se nhwehwemu no ebekwa akosi ase no wo mo srese mpanifo e Ghana School of Law ano wo mo emma adesuafo no wo mo welfare se wo mo banbo ho nsem ne niema bi etete san wo mani hia wo mo sanse desuani a no wasori anopa wafiri ni fi ono na adware afaka aba school ya ye trade a wote honom na all of a sudden wo se me ho mfa me ho dodo me yensom ne yekoya ne yese pa abrantie newu enti eyade bia ehadwene ye pa enti wo na menkrata esu SRC no wo masre se empanifo a eda school no ano no wo nye ntutuye no ye sade ye beya sare ho semi dachi ebi ensansi biem nyame fa ne kranse ye na abusua no nso enhyeden afasuafo a wo mo ne no enesua de ebomu a wo mo ye traumatizing so wo no nyina enkafra na mamo manen dodomo a nkwa akiri abra endpoint homeopathy clinic wo ho wo de ese sukum ho de na enya adwuma ana wo mpota mu ho de no na aye bibie wo ho a endpoint de abri bia wo mo adwuma na gina so te se konkoma hene agyan na wo ye aye kan no wo mo ya research ehu yade no babie hu nta na fe wo mo asan de adura ano ehye de account homeopathy aduro no nso wonko drugstore nkonya bi nto entije se wo makache ho a Dr. Duboate ne Dr. Kwaten frefrew ewon transplanters kwan no so shell signboard ho ana kronoma bo hia santimamu enti eyebrebo no sa no ana ntini no na ha wo ho a na akoho wo ba ne bema moya asabia endpoint homeopathy clinic na ho na abekọ atimi akase am free wo mo kan ho na kase no yeguso de ma wo Ghana mampene His Excellency John Dramani Mahama sirem seja ta san akeka ne ho biu na wo se wo ba yi no bra obefa abanwa ne tena so wa hwehwe niam bi ehu se no kwasem ni akuyafo anya se wo mu sukwa wo mu huna mane pa na se wo mu niam babu so na ebo a wo mu benya kura de aye bibi no aye bibi wo ho aburo nabu emo nabu na san prokura wo wurem ho ne se hunti wo mu ebo abambesia wo mu a fetrasa wo mu gigi bi subsidy die na nka se wo mu tua ni nyina ya wo mu ka nti won de wo ka de a kire won na we no takura twene ne woko biebie sansemi so ewo service center farmer service center wabue ewo Afram Place ho ene wo be chese won de sade Ghana fo bohu sampa wo bai so wo ba be ye nema ya research ntino kuani bia woje sa fertilizer subsidy ni bi na wuntimi ntue na ya ya osoka no de wo de bai wo de basa kuafo mfa ne free sade be ya mo betimi atetete mo ka no so bi na mo ho ankwa kire mo ama mo kra mfiri mo nsa brekwa aduane sipono so yakra se afiwe ye de bema ekuafo normally ye the ma omo at subsidized price ye teso na omotua kakra enso ne si ye nti a ekuafo bebe aboka no makacha Minister of Agriculture say fertilizer no onfama ekuafo no free of charge
Enti afi we yen ton fertilizer no mamu. Ya de be mamu free. Sene be ya mu betimi atemo kano so. Fertilizer ya eno Ghana mempani sansemi no takura twene ewo kwawa fram plains ho eho na Farmer Service Center de edikan kura no wo bie no na wo bie sansemi so na wie no wosan so de to so se wo hweba bi ti se echi amanfrom bridge a eno nso ama sade nkakuafo de no baaye be kwa ma ebinom anya bi ato no akwakoye sunsum abunte no nso obehwa ayo MSM na yenkrofo ni bi ba no omo se omo duru echi amanfrom a omo fro pantun no MSM pantun no engine ba ko pe na ye adwuma ene ese engine no engine nsemu free ena enso ena edi pantun ekoi yese fishermen na di omo canoes ni omo outboard motors ko train pantun no by ne senti me shemo bo abra ye campaign na eyeme ahoho a eyeme anije se me ka kire mo se contractor me kan ye no ye de ama contractor no enche bia mo be hu se contractor beba obesi ye be see bridge mono near you pantu na fi ho hwensem bo hye apa wo mo bo esanse nyensu kuma asem na mampani bo so no ndi se wo mo ye empampim kase pa e de twene atoso a ene na emu wa eno nso no de we nyame na beka mo waje die eno nti na temamufu ani abra na wo mo bo wonsem no se ya adenya kase ma wo na omampanyi enye samso ho asem kwan wo kan ye wo kiremu ese adoso eko agodeke kwan no eyade bia omanfo nananom e wompotem ho wo mapre ho ache yie pa na wo se ye kasa di abrewa ipuma kwam ama ye de sa road project no aka big push no ho enti enche wo mo e ba be ye sa kwan ni nyina no wo se eye sa area ho ne connect ya ko Afam place enti se eho no nuane ne busu e na mo ekwan na enye enti yentimi mfa mma eye adoso ho a mesen ko agodeke ho e mo omanfo enya bi enie ni nyina na nuane no e sei ewo Afam place wontis wo mutimi ye kwan no a eno so ebetimi aboa. I also wanted to announce to Nananum and the people of Afam Plains that even as we are building the bridge, I've also asked that the road that leads from Adoso all the way to Pando, what they call it, Agodeke, should be put on the Big Push program and reconstructed. Omampeni His Excellency John Dramani Mahama and Ayetinen King. Na Ghana mampeni woguso kasa oha no na yewura kwabna minta aka no ne so afọ ohwe apomode ho nsem so no wono nso kasa bi na on de kolebu abaya asabia ho ena no wo kasa se 24-hour economy no a wo mo aboso a donkuma no kura chese eni ho wo mo ahwe ba bia wo mo hu nti aban no keka no ho wo mo hu ba bia ni 24-hour economy pass deda na wo mo hwe de wo mu ne nhyehyɛ a wo de biro man no yewura minta aka no se sesei kolebu abanya asabia wo mo nya adwuma mpon enti se emergency service ho abribia wo nko no wo mo ho OPD ho de obeyi card awie a kyerɛkyerɛ ma ho physician a wo kɔ no ho no eno nso bribia wo mo ye 24-hour economy. Our best to make sure that we save the lives of Ghanaians. What is important as we're going on, I realized there's the need for the increase in beds at the wards, so that at every material time we can create space at the emergency. For me, I think it makes a lot of sense to move the person from emergency to create an empty bed at the emergency than to say that, oh, the wards are full, and so we need the person more than 24 hours at the emergency. I think that we have to revise that one and make sure that the person doesn't stay more than 24 hours after stabilizing it. I will also appeal to all the health facilities who do referrals to this place to try to stabilize the patient before they get here. You don't just push the people and say there's no bed here, so go to Kolebu. So that's something we have to look at. And you mentioned the expansion of the surgical, the medical surgical ward. Eno ene enkoma yewura kwamna minta aka no dwabo so mra hye badwani a wonne so afo ohwe o man ya pomuden ho nsem so enne ebinom se pani we na dwumadi a wodie no obekasa AI ewo apomdin ensemu na ye kai wo sese wonye ma Facebook ne so a braso sesi a Sompa 106.5 FM Accra udru ho no no wa follow ye page no na wa like e de amaye se de be ya bribia no ye ba
wonso obenya notification na wa join news no ewo honom wo ensem foforo emu anapom din ensem kro no a emu no mrasha bedwani ya wogina mu edemo omanfo ewo garu abato mpeswa so Dr. Thomas Anaba na wode ato dwase ensem bi ha wo hye sede nansem ntamu pneumonia cases epeja ne home no so ewo ne mpeswa no so ayade bi ha dwene pa ne nyina ene se emfuturu eku omanfo ewo mpotembo no wose ne ekoba we nyina ne se contractor yede ne beto kwan no so se won siesie empotem ho akwan no eye garu ho no contractor ne ye kase wasesa ne niam afiri kwan no so de kire se aban kura de contractor ne ka ya besi ene wo munya ntua asa aka ne mfiri ho nti e bedan na nipa no waba be ye adwuma no nti wo mo te ben kwan ho kura de wo mo de enyenyenyenyenye wo mo masisi adan wo mo pretty stores and shops e wo kwan ho no wote ho no 247 anopa no akobie ne store no wote ho no mo a chese cars ne twem sanfuturo bebo nipa ne saa kopem se wo besore akofie no se saa ne ma we no eno na ama stress aba health system no so ewo garu abato mpeswa so wasre se semra se bedwani de wo no wadi kan tu na mokra ne aban edi nkomo se de be ya contractor na wo betua ne ka no wasan ba besi kwan no so aye adwuma no nemu afoforo ya aka se sa aban ne so hye no wadi gu akwam se de be ye kwan no wo betimi asiesie no adaworoma aban ne nsomu before 2023, end of 2023, the Garo Township road has some little bit of hard road on it, some bitumen on it. There were some few potholes in it that at least we could ride and drive without too much dust. Because the houses are very close to the road in the town itself, not having the road tarred means that you'll be producing a lot of dust because so many people are flying on it with motors and cars. So definitely there will be an increase in the rise of dust in the community within the Garo Township, and this is posing a serious challenge to the township. The tarred road was picked up by the previous government that gave a contract out for them to work on the whole road. The gutters were built, and then they came and stripped off the tarred road. We're thinking that they were coming to at least fill it up and then level it and tie it again, bring it back, make it better than before. But they left it like that after 2024 and left power. So since then, we've been trying to get the road to be fixed. That has resulted in a lot of dust accumulation in town, preventing people from cooking by the road or selling food by the road. Ene ya yekoti esesie yi eye Garu Mrase Bedwani Dr. Thomas Anaba. Na sade wo mo kase pneumonia nya wo mu no. Se wonne time heba mister, ye kan si ya obekasa agro bi ne yedie. Ne mo obi si upono so na anonom a ene apem betoto obenkuma ma opedi atoto nifa kura. Emfa ho ne kata ebechi bi mu no. Wo de waniwa ene behwe de yekoso. Enu nti na Dr. Tafri Jaye aduro tatahwede abadwa so a ye kamfa ma obia. Kase wa boya bombere tepa na ye deba. Malaria aduro wonu mato wuntimi ne di no. Wa aduro no no. Honam yawo ase yabo aduro ebejo time heba mister. Wo de echechine ka ho de a echese de wakumo wonu watwa ne ti. De aka ye homa time ne TIME. Ana ahoma ne 0244 417 669. Ye wuram ewo mfimfini mantamu. Babia Kingdom FM ewo mankasi mwe wo mabobo ano pe ene yenam na mrasha bedwani ewo mpotem ho wono edam fantimai constituency nano honorable prince Kodwahen ene ne din na wakwakwa yade bia matemamufo ewo ho so de be na wo mbenya apomuden pa enti dadagwa afa ho no wo mo health center wo ho na wo makwakwa ye ne yie ama anya hwe no ebetimi asom enkroto be sedumiensa ye no da man ka ho mampon ka ho saa na anomansan so eka ho brofu edu ene enkura hodo eka ho na timamufu a won fanteman ena wono mo kasa so no kwasemu ni se onabo amma wo mo nsra ba mu a nka pomuden pa wo mo bre ho na car kwa mpon ne enye bi kira agogo ya bia na boduwa ne bia na ne ho na ye bodu de bia ne nuwo mpon na amono okofom ti kwan so mum so ohia ya pa se ha mun an kasa ti se godi da nkote na car ye ju onye godi da bablansan aye etima akọ e ka fo motor obejo ska kase so obi yale wa ha ya kwan nje ye yi car so da kro no mu nti ya fro car ya bre ansana driver no wa ba sa ya dem so a awore atechi anapa kwa ansana ya shaka na ya tana bia no ma bua na da sopon atoko hia ya pa yin ya kwan obeso ya gbotwa kwan ama bi da bia obi ya serious aka bia ba no nsuro ho na wa ba fo na akọ hospital
eno eya desia wo mo mfanteman ena atese na wo mo kasa ekire amane a wo mo hunu kai ho ene apomudempa ho na ewie no yero kodwa ahen wono anso ekasai ena wo kire die ntia wo yes adenya kesi. That this whole community, starting from this side all the way to Pomasi to this side, 13, the community is huge. The population was struggling. If a child is sick, you see a mother carrying a child all the way from this village straight to Anomabo. Today, we have this hospital here. We did not just build an empty shells here. We have provided also clinical equipment that will take care of all medical needs here. And the good thing also is we have provided employment to the locals here, and we're going to prolong the lifestyle of our people here in this community. I'm so grateful, and this is just first of this kind in here, Fantaman. And no, honorable Prince Kojahe, one am Rasabedweni, Edema this year, or more Fantaman, and watch us as a yeda sensua. Jesus Christ of Latter-day Saints for may nya womu na womu kan ho bi pa na akade a yede eje ayarehwe no ebi ebaye ewa ya sabia ho eno mfimfini mantemu na nkomo ifiriba abusua yetoa kasebo no so ede amamo na aso ye hye afisem ensem so wo de kokobo akọ ede ama obi biara wa apply ewo security services ahodo ni mu ewo Ghana ha nipa no twɛn medical screening na wɔn so wɔn atete senkrofobia hyase send messages ede ma applicants no efa screening process ne ho interior ministry ne se wɔn pɛ so wɔn ka kyerɛ Ghana fo nyina se some messages no emfree wɔn ho na wɔn hyehyɛ ya wɔn ayɛ ne se medical screening ne ebeba so kra na wɔn sa ebeka nhyehyɛ bi a ɛyɛ efree March bosome no busumi ya ye wo mu ni de to so aduru nkron March 29 ekosi March 31 empotem honom ehon wo mo hwe anim se wo mo nsa ebetimi aka message bi enti free sabrei se wonya message bi se eye o medical screening time aso ena send sika bi eko mobile money number bi so a mepa acho free interior ministry ho ana aban mu enti ya no wa ya hwe yi se enkrofo ahyase de mobile money numbers bi tudwa edigi sika the free applicant for no ho medical screening ne yemfa sika ne mfa mobile money number so eti se wa apply ya na wa ya hweye e wo honom na eyetiawa wo say payment no se u complete ya eye wo official website portal no so e na obaye no nti sasem ya me kan se e bia won tiase anase wo penchemu bia ukọ wo send wo mu email via recruitment@mint.gov.gh recruitment@mint.gov.gh bibia wo pen information bia wo hye no wonsa ebeka ewo ho enti interior ministry no na edesa kokoboy ekode ama ne chichu applicants a wo mo apply ye ewo security services ahodo ni emu ewo Ghana ha wo mo twɛn wo medical screening na ebusua ma ye free sa ensem no ye nhwe ensem ahodo bi nso a efree infimfin mantem honom eba na yebehwe ne akwa homa ne so na ye ne yama ne boni kwaku adema akwa kodi enkomo edi efree ho sanse ye nyanante yese ukopie mu ewo wawase a eno no eye empotemu bi a ewo agona suedro mensinu emu ewo agona west emfimfin mantemu na nwowa abo nipa binumu ewo honom ama ye kasa ekura nipa baako ato ananom ewo ensiedo a odum jadwumakuo no we kura de wo ne nadmu aha ato ye nchem aboafo kuo nadmu wo mo ne kopie ho ntamu mo amwo Facebook ne so mo mrai na mo mehwe videos no ebi TV no nso eye Sompa TV eno nso eda so clear ya wo hunu de yekoso nyina nadmofo ene kopie mu ho no mo akyese enyasem kitu otimi ko hye sa victims no ye betimi ahye na yaje wo mo apeba bipa ede wo mo akwakoto enti kwaku adema ebehye na wode amanebo ya efi ho no nso abane yese akoda no a wo hwere ne nkwa no na wo ye desuani ya woje entete ewo private senior high school bi mu a eno no ewo winiba eye emfimfin mantam no emu na enipa mienu nso a wom so prapraye wom so sara ba bia sesi a wom da no yese apomde adwumayefo no ebo moden sede be ya wom betimi ahye na wom age wom nkwa ediesi okwaku timenka ma han kwaku timenka yo
Awahosami ama ne boy ya wodi free 50 mantem hono mo ba yi eba ne sen na nwowa yi atimi atiesi hono mama wo bi afamu ahwere ne nkwa yi yo many aba medas ye papa na benya mreka kire ni wo he senya ndoa edistre ewo eye gomoa ne mpote mu ne etese futu a eburu adwene ne ntiase so papa eye gomoa is ekrobi daddy bless akamai banyanko kwan ne so eno wa kwabru police for eno echi eno wa ekobru eye school ni SHS abofra ba ko so ewo eye winiba ena mene we ekasei aguna swedru so eno wa kwabru enipa makomako ensia abofra ketekete ka ho somebody bakshire ne nkwa ya mfie miensa bakshire ne nkwa na ne ete nyina ne se wo mutifie wo mu ya ne se no we afu wo so ene popipa sa da echese ekuwi anso no wo muta wo nyina de omko ayarsa bia ufi anso ta no wanka duale abam ema abofre me ne wo ka se die watu anananom ewo nsiedo woni a aka no mpelefone de sambre die wo mu hu kwa so mu a wo mu abefie enti internet se nwa se ne mu ti wo mu se mu ade emi enya yi papa e fra gene ne ntiase so na sadia wo ka ye no mbretia wa bi mu reporter finfinfi mantem nko eba mem se na wo twetwa mu nko an wo ya samedie mu report ye kra na enya miensa anya bia fire service wo anasa nadmofo wo matimi ehunu babia saa nwoi wo mu fra wo mu edu o manfo nya e wo mpotem wo sa na de kra no wo mu eye e de abresa de nas because 3 different incidents in less than 2 weeks there anodin won say wano wo mo ye muadi a wan kasa no ugbehu ni say muai e wo sadie ti se wusuro so be ko ho and we have near esiwo those mia na de na enye ade say eni pe hu say we e wo ho na wo mebu wo mani egu so enye ne sa dem bumpo me nwa ne say na je so ma tu egu mo so wo me nwa ne say wo ma tu egu mo so nti we e ban no eye gomoa agona wa say enu na wo swedru ho me fality mo no ene je say e ban sa wo me hu be bia mo ani fi nti e ban sa wo bi tete wie no mo ko ye no ansa eye fire service so e ba ho e be ye fumigation e wo ho mo a na na de mo anu wo mo firi ho so ma ko yin obi nim e di ko mo san ko bro ebi mu ansa ye won se na ha na ho mo ni ade nti no enye bebe pa mo a mo wo right kweku ma yemfa onsi hanom sei na ye na wase awie ene wamane babusua kweku adama ede amaniboyi efri agona swedro eye emfimfi mantam no emu ena yenso yadane akire ede amamoyi we eye adwuma works pa na nwa na ye no na ne nyina mu no ma yenko adansie ena afi enwuma wo maboboa no works and housing na yewra Kenneth Gilbert Ejay won ne da won ma no na wode atoso chese sabre ya ensu eba betotoi enema bi bekopa Ghana fo afe ne ye be sesa yensa gu yentiri ebe fe ebinum agapade ebu ebinum adangu na akra san na ma no nanso wo mo de nhye egu apono so a wono mo hwese de beye na enuru ho no yemfa yensa ngu yenti. Honorable Chair, the Saglame project is very important to the government and the ministry. The process started in the previous government. An agreement was started with LMI Holding during the previous government, and we are currently continuing with that. So with the LMI contractor that the previous government started with, we continue with that same contractor, and currently we're looking at the JV and the shareholding arrangement to complete it. And after it's done, the ministry will come out and have a briefing on Saglame so that the good people of Ghana will know what is happening. But it's ongoing with the ministry with the Attorney General's office. Enti
enhyehyɛ ne bi ene se wo mo benya da mpapa matimamufu atene mu na mpata na nsuo twa na ene nam nsuo ani tse suhyema no yebetimi afifiri eno no mu na wɔkɔbɔ saglemedie no so ene empenimfo anamon a wono matu Mensini anamusini ewa Fija Kwabre South no emu ewa Asante Mantemu eyonunyamfo Patricia Pel Ankra na anopei wabra na nankwanta bisa ade achiabia dwumedie so ewo Sompa 93.1 ya ewo Kumase wotena edwam no na DC eba so no wone no edi nkomo ena wo kire mu ese omafo a empeswa so hono na nsem wo mo kire wo mo pa ni nyina eye abo a wo mo pai ewo area ho na saa query activities no wo se eyade ede ohaw apomden kwan so ebre timamufo no ne titru ene anwea no a efri abo pai ni mu eba no na wo se yakasa de ono akwakoye DC ebo mpotam ho yi woni empinifo ahyase edidi nkomo se de beya saa mmea ya wo mo ye saa de nyina ho no ono aboso wo behwe no wasi wo mo kwan enti wo mo ne minerals commission for na e kan bo mu na wo ma ye saa adwuma yi ensem kakra wo de to nkwanta bisa animu no yentibi one dust say a bono or blast here the ban is too much and it's causing even health hazards. We are working around it. This year from April, May, June, we're health screening at the various query sites and I'm blasting me we are regulating it at the Minerals Commission for income. So the ammonia in excessive rate, so the same of an committee blastema, a bit TV every show. That is some of the challenges. Aside that, we are good to go. We have Fija Kwabre South DCE. Ewo Asante Montemu Onuyamfo Patricia Pel Ankra. Ena yete se wone nkwanta bisa no pei na wo mu edi nkomo ewo Sompa 93.1 eso. Eno ya ade ache bia dwumadie so na Patricia Pel Ankra onabo Fija Kwabre wa mananso ho a DC wasanka bi ka ho bra na wone se ke edi nkomo wo Sompa 93.1 wo che se NPP fo so wo man sesa wo makwan pa ene opposition ho wo betena ho ache yie nyame hu ye mo na okra ye mu se de yen NDC fo ye de agidie nyina hye ne mu se ono ne betimi atoto ne ma amaya. I think party ba kono obi an hwehwe o machi kwan. The reason being that it is God who has helped us till now. O se oni NDC ni bia hia NDC ni bia an ene the president on fa ho akwa no so ono na ayo because ye be sha ase ne ye gya your mind ma nyankopon na atoto ya namo abesi sabre ene a woti ye eye abawura pani a wono ne wo Afija Kwabre anafo wo ba pa Patricia Pel Ankra ene kasa ye kasa na kira mineral water e kan ye ho awie eno ya aboju nsuo state of the art technology wo mo dada so a eye ma okra bia etu nyare wa sabi o ye fa ewo nsuo mu ano enti adwabo bia ase no kasa na ye kanfo amawo ono nso a wonam no wo ba ma obia wa yesamfnama enti ye wo sachet mu de ende ye wo kwense unya bito ena afi ye wo entoanketoa adantamu ne akese wo mo dispenser tete adaba no esisu a opensuo nyina otimibu opensuo hie nso a eno nso otimibu ho nya bia beboa saa na adwumom ho nso eno na mekanfo de amawo hwehwe wo back hospital achipe nkran taifa ana eno won kase 0206 469 430 na wono maje so na mom wanom nsu papa ni nyina echi no ya yebisa nipa ne fie yemisa ne sika eno nti na mekanfo Ghana Cementa yato ne din se gasem eno ne yede bo o manyi ye foundation ne yede toso akwa wie eno nti mekanfo de mawo ama hodo nyina betimi aba befa bi akọ na abusa na kwajoje si company limited se cement ben eno obekanfo amawo a se tie bia de obeka ne gi ne dikan ene gasem no strong papa pa san ye waterproof enti ya dan na se nonnom no wo mpese beba ne sa na wo de ahye gasem fo nsa wo mo ne ka ye ho awie ye be nsem na mawo na adama ye na ye hutia wamra ye ba kase no ye beto aso na fe ye wie akowie no wa ma no ne
debo how krania ebo wa hwe me wori busumi bia na nsu afro na hu nyina awrewre we ka ho a busumi mienu a mepenti me hu nya menye me ho kra bi o mebo kofi pa na se wontumi mfa painting kunti anzio hwe ohaw no ewo dan no mu ankasa o nti we dey man den e dan po se me wi o simple kra Gasem super strong waterproof cement omo cement for fra wa ye no abefo kwan so a ebo e dan ho ban free nsu ho nsu ho ban bo eni se we dey repairs nkwan o da bi ominia eno ne ma ne dance no hwe obetumi dia solos ya nsu anonom no ma wo penti kra na e wa wai ano ana obetumi nsu dia sidan sa obetumi dia foundation block work plastering chese cement ba ko a utumi di sidan na samma bambo mapano no wow Gasem super strong waterproof cement sam bohumbai sinu ye preko Gasem the nation builder. Endpoint homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby ena adwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo to nte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adwo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic ewo konoma boy here na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa ewo spintex zebre friend share signboard no hudu na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebechiro for endpoint ewo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu demufua TV Emma Aketiapa Emma Aketiapa mpa ebusuan da mwasese mwatwen yame adane ye ho aba ye to akasebo no eso na nana sefa basic school adesuafo ena fa chechefo ena wo mu ani etutu aka wo nsami wei ewo bosome frɛ ho mansino emu wasante mantamu wo mo kyerese ensuo ehun ayedin ede ama omo panti se disuani ebebe school no agese wonantea ko baabi ansa na wakwakope ensuo krapo de wo benom keke no agese wonante kwa tenten ansa na wo manya nsuo etimi de ade wo dwuma enti NPP youth organizer eye abrante ba kwa wo hwe anim se sa de bre no wo betimi adi ewo bosomefre ho abato empesoa enso Francis Ejei ya dodo no afre na Ejei wo no enene rotary adwumakuo na ka bomu se ne ekoso ewo school hono de enye enti won be pen wo matunsuo e de amomanfo eti emre bia atwemo no me ba ha sei ene ebeye mofa ne moa eye wona o ma wi school a omko teachers no we so o masne kaka ebo o na emu hono na mistress de to manim se esuo so wa ye de pa de ama wo mo me se da bi mofa ni ye da chinti mabo modern na manim panifo de ko na mo tude se mutu bia no mabo modern na metu se Wei aye Francis Ejei ya dodo no a efreno na Ejei wo hwanim se NPP youth organizer di breno ewo empesuano eso no wo betimi ahya dane ede amano en wode ne nsem etu jan headmistress ya wo da school na no eye na nasefa basic school no Madam Dorinda Entry Apia wono so ejina empinifo anamu eda panyine na chitafo nyina aseso matimi aye wo momoa etisei Abro wonsuo hu ye pa ya bro wonsuo hu ye se me kakra na me ba ha me konfie mienu ansa na me baba no na achechefo ne acheche mpenifo aba ha dikan aponsuo hu a na me so me ba ye makubia ensuo hu ode enkwada ne benye nsuo ama teacher fo nso nya nsuo a agese yetu ana ma akokrom ya kwan so so moto ni ade edi ahwisie wo so enye safe man kwara no enti nsuo de ya bro hu bi Madam Dorinda Entry Apia wono na ye headmistress a woda nana sefa basic school ano ye no no ewo bosome frɛ ho mansino emu yamane boni ba wa beidu enedi wei ebae abusuama yenkɔwie kase no wa amanone nso Israel mansoafo a guy from Jerusalem Benjamin Netanyahu na boboa no ne yewura na wabɔkɔkɔbi no wo kyese sɛ de Iran fo si ye wo mo ne oma no entokwa no na nka ase eye America
ɛna afi Israel ni Iran fontem nanso wo mo ye ne tete fore e fore afoforo enti Europe aman madam nso de ente saa aboa ne chiwu nua so ayen kasa sore ne so na mom ye kasare yen so na de enti a wo kasa ansemi ye ori ansa ntwerefo kasa. If you want proof that Iran endangers the entire world, the last 48 hours have given it. They have now the capacity to reach deep into Europe. They already have fired on a European country, Cyprus. They are putting everyone in their sights. No abosi Europe amani bi te se London no mo nso se pani na se wo hanhanani na waka nsem no dodo. Sompa dumienu kase bo de gasem so yasene na endpoint homeopathic clinic e ka ye ho a kasa ne nti ye de kasa na kira me no water egugu ye minim na time no ye mpese ebebiti ye nkura anti time he ba Mr. Dr. Tafri Jedro no e ka ye ho a ye de so mo no eno na ate sa ma no ne Benjamin Netanyahu se ebia na wo Europe ho asa ye mfa ho a kan ho na Iran fo etete e de afore Sanso ene de somo se special joint police military intelligence led operation biakoso e wo Sompa namso ama bambofo achiri enipa adunu nan. Eno achi mampene the farmer service center de dikan kura Afran Prince wo de ababe boaze na wo se fatrasa kane na enka yede makuyafo na chire wo mbetua no de odi be no wo momfa ne kwamfante wo mokabi. Ghana School of Law edisuani bakon a wo gentitiye ahwe ne nkwa wa bra na lectures ekoso eye na wotwe wie mampani John Dramani Mahama so e de atu dwa se eye Afam Plains ekwan ye besen connect ko adoso agodeke won be hye no masiesie ni nyina makoni aba ho nsem so atimi akonkan Garu MP eba apomudin ensemu a wode atu dwa se eye emfuturo ya ewo ne mpotem honom na yade ma pneumonia yade na ekoso nti bambofo nhwe na wo monye bibi emfanfan wei ene afoforo bi a eka ho ene awie yede ebesom mo seprem tobre kasebo midin ede Adwoa Asare mene triple man Agya Appiah Apam Dadaa ye so da madwumadi aka ato awo so